Boko. 28th September 2024 and Asante-Akyem watch team no enya invitation say bi koso ewo Asempanaye Beposo ewo Asante-Akyem site na ye maame Gladys Chew nti ye bo anansi ebeko Asempanaye Beposo kwan no free komiso ekono nye kwan kese bia nti ye de moto de broni friend scooter mame gas na se de enso friend baby na ye tisi mo se yeko ja me ne me manager ba ko pe ko do be ne dey no dey ride na me kwa chiri ne ye jim frama ne ye bonko no ne kakran enti nyabre ne hwede ye course we. And I'm just having fun and no be catch us. We do this what they are local.
Enti yɛpɛ yɛ maame korabrɛ apɛ na ɛwɔ sɛ nipa yɛda no. ɔsa akɔ ayie foforɔ na yɛkɔbɔ yɛn nsa ntɛntɛntɛntɛntɛntɛn na saa ɛda yɛho sɛ ɛdeɛ yɛkɔ ayie foforɔ. Edu nipa no so. Yɛn kakra kakra okwadwo.
Ɛnam sɛdeɛ ɛkwan no si teɛ ne kapan no nti, yɛ motor no exhaust pipe ɛbuiɛ. Nti yɛde ahoma na ɛkyekyereeɛ kɔsiesie duruu dwa so.